Nti yɛka kyerɛ Nana Addo ei, yɛn yɛn akonnwa no, ɛyɛ mate mu ho akonnwa o. Yɛn yɛnyɛ CPP foɔ, yɛn mate mu ho akonnwa. Kwame Nkrumah bɛkye yɛn hene, ɛna kɔ ɔde no kɔ kyekyɛ bi he kye bosome ma hene. Agbabɔ bi a bɔbɔ bia no, yɛn hia n'aseɛ. Sɛ Nana Addo ɛne Bawumia regional minister sɛ wonim na wo makyɛ bi he asoso yɛ so ɛne adukwani a yɛapam no a wɔde ghost names yɛ adwuma no, ɔba bɛtena bosome a asɛm bɛsi. Mohwɛ nkɔbrɛ ne nnwumadie ni mmeranteɛ wɔ kurom yɛ ne mmabaawa wɔ kurom yɛ yɛsɔre yɛ akwasida si a ɛna etuo nsekan mmaa ɛne patro yɛde hyɛ bosome nsa. Yɛsrɛ sɛ bosome man ɛbɛfa ne ntoma pɛ fira a yɛmpɛ sɛ Nana Ɔwora Agye Kum a yɛtu no no ɔbɛsan ba kurom ha abɛkyerɛ biribi. Ɔba ha na ɛde ntɔkwa ɛba. Ɛsrɛ ban sɛ aduru abatoɔ berɛ so, ɔmo nhwɛ ɔmo aberanteɛ ne di ma yɛ yɛ yɛkɔma nto yɛ yam. Nti mesrɛ mpanimfoɔ, ɛduru abatoɔ berɛ, ɛduru abatoɔ berɛ, nti mesrɛ mpanimfoɔ, asɛm yi, Bawumia ne Nana Addo, mesrɛ wɔn, wɔn hwɛ asɛm no, wɔn nkama me na anyɛ saa a, ɔhene no deɛ, yɛtwa no so dwan. Yɛni nnia nsɛnkaeɛ bia wɔ kuro dua yi. Wɔso wɔ ɔba, wɔso wɔ ɔba kuro dua yi abɛyɛ meeting wɔ ha. Krataa yi ekita mi yɛ warrant, bench warrant a apolisifoɔ de maa yɛn, court ɛgrant de maa yɛ sɛ yɛmfa nkye ɛyɛ ɔhene ne ne mmeranteɛ bi edi n'akyi ɛbɛɛ fi ha bɛdi aturuturu asɛm. Mpanimfoɔ sɛ asɛm a adanseɛ ni ho no, yɛtwa ho de yɛ danseɛ. Ɔmo bɛɛ fi ha bɛboro ɔba ahema ne n'abusua panin ɛne yɛn adehyeɛ. Nyame amoa yɛn a, na nka sɛbe na nka etuo ka yɛn mu bi ɛma yɛwu yɛ. Kyem bosome a ɛno ɛwɔ Eastern Region, wɔn ani abere sɛ korɔdɔm ne nyinaa ne sɛ wɔn sɛ ɔhene bi a wɔn atu n'adeɛ so yɛ mmerɛ bi na ɔno na na ɛyɛ ɔhene. Wɔtetee wɔn mu a wɔma wɔn ani nka kuro nim koraa. Ɛnɛ wobɛhu no abɔ mmeranteɛ bi paa, wonam ha na yɛato wɔ afuom ne yɛakɔto abo, wonam ha na yɛakɔyɛ wo sei. Mpo ɔmo bɔ paa ɛma yɛkɔ bo ɔhema ne abusuafoɔ ɛwɔ ahemfie a sɛ nka Nyame amfa fie a, nka ɔhema ɛte nananom ɛwɔ nseɛ do na wɔn asɛ nya ne nteɛ sɛ saa ɔhene yi a wɔdi anyambra asɛm yi, wɔsi December 7 wɔsan ɛreba kuro nim. Nti ɔhema yi a ɔwɔ kuro nim ɛresrɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne IGP Dampare sɛ ɔmo mɛyi ɔmo mmoa no, ɔmo mmerɛ ɔmo security a ɔmo de bɛbɔ wɔn ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔhene yi ba a, ɔmo bɛtumi akye no na ɔmo de no ama aban. Nsɛm ne dɔɔso ne nkyerɛmu ne dɔɔso. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie ɔhema no anum asɛm na yɛnkɔ odi kuro nso de bi ato dwa, ɛna kuroma no wɔn nso de bi to dwa. Nti yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie, yɛba a yɛbɛtoa so. Nti mesrɛ mpanimfoɔ, ɛduru abatoɔ berɛ, ɛduru abatoɔ berɛ, nti mesrɛ mpanimfoɔ, asɛm yi, Bawumia ne Nana Addo, mesrɛ wɔn, wɔn hwɛ asɛm no, wɔn nkama me na anyɛ saa a, ɔhene no deɛ, yɛtwa no so dwan. Yɛni nnia nsɛnkaeɛ bia wɔ kuro dua yi. Wɔso wɔ ɔba, wɔso wɔ ɔba kuro dua yi abɛyɛ meeting wɔ ha. Yɛmpɛ no ne kuro asɛm bia, yɛmpɛ kasakasa bia, yɛni nnia asɛm bia mo ɔma ha. Ɔba ɔma sɛ ne ani kurom na wɔreba na ti yɛ ɔba bɛfrɛ ɔman no deɛ, yɛni nni asɛm bia wɔ ha. Ɔhen no, yɛto no so, yɛne ɔman nananom abusua yɛto no so sɛ ɔnyɛ ɔhen biom. Na da koro yɛ wɔ ha Kwasida sɛ yɛ a ɔhen no fɛtuo ɛne ne nkɔɔfoɔ mɛtwofoɔ ne yɛba yɛ so wɔ fie ha la sɛ yɛba bɛku yɛn. Yɛka yɛhyɛ dɛm anadwo 4:30, ahomakye 4:30 na wɔn baayɛ. Wɔn pem pon na yɛamue. Nti bere a polisifoɔ baayɛ a yɛpem pon no a yɛpue na ɔhen no gyina fie ha, me ankasa me fie a mewɔ a mebɛyɛ amanneɛ no, mehu ɔhen no wɔ ha na yɛ yɛ yɛtwa na polisifoɔ de yɛ kɔɔyɛ. Ɛno akyi no, wɔma ha mɛyɛ biribiara biom, ɔma ha mɛpo ɛmmɛyɛ hwee. Ɔse ɛnɛ deɛ, ɔse ɛbrada ɛbrada ɛbɛ na ɔtwe wɔba ha abɛyɛ meeting wɔ ha. Nti wɔde ɛyi letters kɔ asɔ asɔre ɛsɛ wɔba bɛyɛ meeting. Yɛmpɛ no ne meeting bia. Ɔba a wɔde basabasa yɛ ɔbɛba, nti yɛtwa ne mu, yɛtwa ne dinim. Yɛsrɛ sɛ bosome man ɛbɛfa ne ntoma pɛ fira a yɛmpɛ sɛ Nana Ɔwora Agye Kum a yɛtu no no ɔbɛsan ba kurom ha abɛkyerɛ biribi. Ɔba ha na ɛde ntɔkwa ɛba. Ɛsrɛ ban sɛ aduru abatoɔ berɛ so, ɔmo nhwɛ ɔmo tɔ aberanteɛ ne di ma yɛ yɛ yɛkɔma nto yɛ yam. Me nananom agyapadeɛ hwɛ ne ɔmo ayɛ no. Me ankasa abusua panyin no. Mede brɔs metwa brɔs gu ha. Mebaa sɛ meba abɛsi. Mewɔ ha na ɔde letters brɛ aban sɛ wɔn stop me. Maba mprenu ne nyinaa ɔma me anyɛ. Hwɛ ne efie no ayɛ. Brɔs a metwaeɛ no ɛna egu hɔ no. Mede bɛyɛ ahemfie no. Ne nyinaa na egu ɛhɔ no. Ɛsɛ nea ɔyɛ wɔ kuro no sɛ wɔfa mmeranteɛ bi na ɛtaataa mmaamu ɛɛ wɔn a ɛwɔ Nana Ahema afa. Afa mmeranteɛ bi abɔ mpa, wɔn nenam wuram a aberanteɛ baako a yɛfrɛ no Kofi Mensah, wɔtoa no wɔ afuom na ɔtwe baako pɛpɛɛpɛ ni. Kwan a wɔfa so no, serɛ sɛ na mede ma no yie to sɛ ɛɛ edwa yi. Asɛm no yɛ hiasɛm, ɛha ɔman no. Biribiara a ɔbɛsi kuro yi mu, ɔde ateeteɛ ne ntɔkwa wenne basabasa na ɔde ba kuro yi mu. Krataa yi ekita mi yɛ violent bench warrant a apolisifoɔ de maa yɛn court grant de maa yɛ sɛ yɛmfa nkye ɛyɛ ɔhene ne ne mmeranteɛ bi edi n'akyi ɛbɛɛ fi ha bɛdi aturuturu asɛm. Mpanimfoɔ sɛ asɛm a adanseɛ ni ho ne yɛtwa ho de yɛ danseɛ. Ɔmo bɛɛ fi ha bɛborɔ ɔba ahema ne n'abusua panin ne yɛn adehyeɛ. Nyame amoa yɛn a na nka sɛbe na nka etuo ka yɛn mu bi ma yɛwu yɛn. Aberanteɛ bi a yɛfrɛ no yɛ afrempɔn bae sɛ ɔrebɛgye yɛn. Ɔmo de tuo no abena bɔ ne tirim. Nyame nko anka aberanteɛ no wuyɛ. Ɛnam so ne Nyame kɛhwere ne nkwa. Apolisifoɔ ne asogyafoɔ baa kuro yi mu sɛ ɔmo bɛpata ntɔkwa no. Ɛnenam so na ɛyɛ ɔhene dadaa Ɔwura Agyekum no odwane firi Bosomi ahemfie. Nti yɛka kyerɛ Nana Addo ei, yɛn yɛn akonnwa no, ɛyɛ matem ho akonnwa o. Yɛn yɛnyɛ CPP foɔ, yɛn matem ho akonnwa. Kwame Nkrumah bɛkye yɛn hene, ɛna kɔ ɔde ne kɔ kyekyɛ bi he kye bosome ma hene. Adabɔ bi a bɔbɔ bia no, yɛn hia n'aseɛ. Sɛ Nana Addo ɛne Bawumia regional minister sɛ wonim na wo ma kyɛ bi he asoso yɛ so ɛne adukwani a yɛapɔm no a wɔde ghost names yɛ adwuma no, ɔba bɛtena bosome a asɛm bɛsi. Mohwɛ nkɔbrɛ kyɛ ne nnwumadie ni mmeranteɛ wɔ kurom yi a ne mmabaawa wɔ kurom yi a yɛsɔre yɛ akwasida si a ɛna etuo nsekan mmaa ɛne patro yɛde hyɛ bosome Ka ne nsa. nyinaa.